Audio Jungle. Audio Jungle. As best 2 months ni ye preach na message ni nyina say ako based on Jesus because me hunu say ye hia bibia apart from Jesus Christ. Yes. Including asori nyina eno na me treaty. If you say sia no ba bia wiase aduru no abusuafo awiye bre no aduru. Enso nipa ni mawurade. And sorry doso, asofo doso. If we say adwuma Kristo dia ma yewose ye no, ya tane no. Na aye okun ene oham. Nti no nipa na omo ba baji Yesu ade ne se omo aye frustrated. Omo hu ba bi omo mfa. Ene de omo nko. Ya gina mu aka several times say a man nipa na odi wachi no ehun ade fufuro bia apart from Jesus Christ. Yes. If we say wa kan ni prefer kire say edin bi ni soro asasi so a wode amani pasi nyankwan wom apart from the name Jesus. Yes. Enti me apart from the name Jesus ameyama okra no evangelism kra ye ko no on kan kire ye say yankoda bibia di ose yankoma ne so. Yes. Na ono antwe akra no ema ne ho ono antwe akra na ama ne ho a untimi no kwasempa. Amen. Amen. Enti na me ne wo be kasa fa Luke chapter 10 ho ema ye hwe enema Yesu kondemu ye ka kire nipa se eno nya ade wo se me ani je ho. Yes. Ema ye hwahwa ye ho ewo ho. Ene sa quotation na hwa ya da so wo hwa ye mfiri ho because obusafo de mimi nim awo ye generation ni say the next generation na ba na say ya anyere ye ho a enkura ni mehunu Kristo. Erukrapa. Na nya say ye chimpo ye tia simpo say Yesu Kristo enipa nim no. Na ene ye bie niam bi so akyerew amo say ehunu biem. No one ba bia awiye bre na aduru ane de wo se nipa hwehwe akiri kwan. Yes. Last week yakoye teachings bi wa sorry Monday no. About 2 Kings chapter 2 verse 19 oh. Ya be kasa kakra ho abeshim ansa na ya ba Luke chapter 10 verse 17 so ya ni kan free 2 Kings no chapter 2 verse number 19. 2 Kings chapter 2 verse 19. Elisa sayade na odome. But obi antie sa quotation e ba be kan. Ebi mu gina so ade ye akwankyere sem. Na nya akwankyere wasem if say apam dada na da ho no. Na ye apam foforo no ne pa ebeyi na di akere. Yes. Enti no Old Testament na e ye shadow. Me gina so na Awurade abie ma kire no won se de asesi kire. Elisa enwasam na wo kan wa ha Eliakọ na abofro de na chi eja no ebere o mu ko Jordan no o mu dan ni o mani ababiem no na ono nkwa na eba ti muso o de ma no no ana o de bebo Jordan mu pai mu enti first time wa opie ho no oba no ana kro ni mufo no edimirika ebehia no na before then quotation ye two from Matthew chapter 5 verse number 13 Yesu ba Yesu anu asem na obekan ye ese the obeji Yesu adi bia no obey the sort of this world. Na sa enchene bebere enima de kro. Yes. Quotation na mi be quote nti na me start free ano. Ya ka say sa sort of this world and ya ka sort of we are talking about Jesus Christ. Yes. Yesu wasam na ye ka. Two, ye kasa for Nyankopon wasam, the word of God. Yeah. We are talking about salvation. Amen. Amen. Enti church ye kan da bia me gina maka free say Edi sama kan several times say atemu da nanim no atemu odwa nanim no
ewiase we ye bra Awurade nim ade bia onim church Awesome. say onim Methodist onim Roman onim Anglican onim Presby onim Pillar of Zion Church onim saa niema no two onim sofo bia ana enipa ha won ho prepare abasobode also me say I will preach about against church politics me yes. at the same time I will preach about vain glory and I will preach about boasting because aniema ni nipa akobo nsam je Awesome. so far as who din doesn't mean say you are saved That be one and then bitie sofo bi oye Nigeria sofo papa panimu pa okeko be 60 years Erada man revelation bi na kra meyi no waso da kire nso le man yes. o say okoye crusade ana onya nipa congregation by no me be 35,000 35,000 ana nani age wasi cross o say asema Erada ka chen say die ntin nani age we ani je wo mu ni say okoye crusade ni nipa 35,000 aba eno ho ni je ni say we ma enkwaje 35,000 o eda na 1,000 kra ni packet wa Debi share 1,000 ye ni packet wa enti sa trosam no wan hu a on wa yira nso no adunyo say you are saved eno na me de me hu a me preach against no say muma yenya bibia nto na let us search for Jesus Christ. Yes. Let us search for our salvation. Because a DB I be many abra upper reverend doctor, upper reverend minister, upper Mosai, upper left and right, upper blue and black, upper archbishop. Oh, it doesn't encash. Yes. Because enka utimi a boss degree na unya say dino. And I be young quadia and a king never force or be paid. But said there's no salvation in it. Eyo how eja yamra ya asem so enti Elisa eba no ana obetu kuro bi a ya friend say osena Elisa osena kromufo no ka kire Elisa say hwe kuro da bia ye fe tie mi rahunu yi kuro ni mufo ni nyina agi twi ba ne nchen be ka chen say odifo kuro yi se de sida ho no efe se de mira ehunu yi se de wa odi woni hunu bi ne kuro na efe na ensuo ne nye afe ensuo eda kuro mu ye nyina ya nom no ensuo ni enye eye bad na asase ne ma apon na asase no so ma apon na osimomra ma ayo afoforo afe ti asem odifo ne kan ye ehona bi be gina akasa osi kuro ne da bia efe yes two asase ni ensuo ne wo mu e ma apon yes enti the whole Ghana the whole Obuasi Kumasi ene mo mu tie me outside nyina church na won so we the way yesi asole dan si wona efe the way yesi decorate asole dan mu a masa usi wa watum sa ha de hon konkon wa ha no kwasem what I say yes so for so ye gentle yeah address kama o ye neat me boa no kwasem o cha asole na environment abi bia ye kama ento se kro no ne da bia efe ensu adam no ne asase ne de e ma pon yes asia tere say what is the meaning churches na ye no enso na ye tete no okay last week na so for ba ko ni me din komafe o kan na me kra me self obesra o so for enti din nti na ye say wo ko asori dan mu school dan mu a enso ne nyina sa so pe nyame ba ko na ye so no ba wei ebie ni machine na o ka tini nua say on loan keke kra na aye ntokwa no kwasem pa loan keke no na aye ntokwa why what is the reason kroni da bia afa what I say ensuo na dam ne de e ma pon yes enti me busa say we have so many churches on this earth yeah we have so many ministers on this earth masa nyame asem ne de bible no de ekutaw eno ano no efe correct word da eno ano ekutaw two asore da no wase ni kama three uwodi all right but ade a yesu je twa free church ni mu no opeso consider say enye the type of the building da bi eno no wo hwehwe and enye the type of minister eno no wo hwehwe but the outcome because bible say enye ni nipa ekoni mu ena ebu ni mu fi na emom de free ni mu eba what is the free ni mu ba yes and the tell who you are enti mi gina mi preach minti mi ma de mini no kwasem dia me wona me ma yes what is enti say skabi she me bottom say sia ya na me be say me yima no na metimi ayi ama no kwasem mini sika bia say me bottom timi ntimi nyi hwe ma yeah enti what I have is what I give and what tell them say ensuo no I da kuro ni mu no
kroni da bia fede na nso nsuo no se nipa noma na wapon Yes. ase kyerɛ sɛ nipa no noma na wapon nipa no noma na wapon onya so mfaso enti church members egu nsɔre Yes. enipa eti asɔfo wɔ Ghana Toso. radio so ni TV so no me busa sɛ omu tie wia ɛde enu munya na at the same time sɛ omu pie no omu pon asɔle ɛde ne free nsɔle mani mu ba So asi misaba ako. hello Hi. ɛde ne free omu ba na de ne wonya enti Bible so di for no omu fa ade ba de ɛntene Yes. ɛna ɔfa ayowa ɛna wɔhyam yɛ na ɔde yɛ ɔde gum Yes. owie na ɔka de asɛm Ose na ofredi konso na ni wa ho. Na ukohwe nche ni gu mu ho. Na oka se wade sie nie, ma se nso yade. Owo ana apon biala mfiri mu ho bio. owie asɛm ɔka ne sɛ masa nsuo no de yade rich santene na ɔde gu nsuo no egyina hɔ ma Jesus Christ Ah. antene no gyina hɔ ma Nyankopɔn de asɛm The word of God. hallelujah Amen. egyina hɔ ma Nyankopɔn asɛm enti Yesu ba ne sɛ mo hwɛ a Bible so onipa ne bae sɛ ɔba bɛhwehwɛ na wagye de wayɛ enti ɔbae no ne bia ni afira ebi ayɛ apakye ebi ewu ebi abubu ebi yɛ kwata ebi yɛ mum what I say Yes. ɛnam sɛ ɔyɛ the sort of this world nti no Bible say nsuo no ma apɔn but ɔde nti ne gum wie no ɔkaa sɛ ma sɛ nsuo no deɛ yadeɛ saa yadeɛ no yɛ bɔne Okay. ɛna nkyene no yɛ Jesus Christ Yes. enti enipa bi a wagye asɛm no a wagye nkyɛn no saa nipa no ogyae bɔne yɛ Yes. hallelujah Amen. saa nipa no gyae bɔne yɛ Okasempa. bɔne na ɛti ne mu no ɛto Etu. yadeɛ na yɛ bɔne na ɛti ne mu no ɛkɔ Akọ. enti sɛ wɔyɛ asosiyɛ nipa a wɔnte asɛm wɔnte Nyankopɔn asɛm a by the time nkyene no bɛkɔ ne mu no ɛwɔ sɛ n'aso no ɛyɛ heal Wonderful. enti yɛmmu sa sɛ saa nkyene no ɛna church pastors no de ma members no a why sɛ yadeɛ no da so tete wɔ mu mu Nye no, nye sanchine na. why sɛ wɔn da so ma apɔn why sɛ ɔba abɔnten a style a otwa atoro Chatro. Ese nye sanchine na. amen and amen Amen. why sɛ sɛ nipa no ba otwa atoro Chatro. ɔda so twe mpena ɔda so tɔ awadeɛ so enti quotation na me kɔɔtu no ɛno ti na master chef free ha no Yes. enti so far as a yɛwɔ 10,000 congregation it's not part of salvation Kan kwatie ho. ɛnka ho because Yesu ka kyerɛ asuafoɔ no sɛ mokɔɔyɛ no deɛ mokɔyɛ nyinaa no menhwɛ ho Hey. because wɔde ka asɛm baako sɛ adeɛ baako pɛ na yɛ ne gye wɔ asase wei so bɛna deɛ ne deɛ wɔbɛka deɛ ho hia so yɛ baako pɛ Yes. dabi ane sɛ no oyini 1-1 abusafo Yesu sɛ aba biam Ma. sɛ meka obi ne mere ne nwom no a na meyam sesɛ sɛ mehwɛ na mekae na mehu nneɛma ɛbaa na meyam yɛda ɛhyehye me Yam se seme. na meyam hyehye me ɛfiri sɛ ɛnkwagyeɛ ɛyɛ ankonam Pa. ba sɛ yɛanhwɛ ye na yɛnyi Yesu ankyerɛ nipa no this time a wode hwɛ mema small example deɛ nti a wobɛhu koraa sɛ asɔle dɛ mu nipa nnim awurade no ma obi ntwa asɛm nto no so ma ne sɔfo ama asɔle ɔnkɔ Yes. ɛkyerɛ sɛ ɛnyɛ Yesu na wagye na di o Yes. wate sɔfo na Edi adi so for di. but you might think sɛ enipa no nim Yesu abusafo enipa nim Yesu sɛ deɛ hu no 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 kwasem o. yɛnim wɔsɛ abaya wɔ enyim no ɔbɔ no wɔse sɛ duru kwasia da enipa no nyinaa na ɛkɔ asɔle fie Oh. mɛboa Yes. nipa no nyinaa na ɛkɔ asɔre fie nti na mebusa kuma se sɛ dei na ɔmu kɔyɛ what do you call it na yɛburo nya sɛ dɛ ɔmu kɔyɛ ayi adonko party no Ah. enipa bɛ sɛ millions of people ɔmu kɔgu hɔ no Ah. nti wobɛkɔ wohu methodist wɔ wɔ mu Ebi wom. wobɛkɔ gana pillar of Zion church for praka ho wom bi. because there was a time Christmas bi S5 Zion yi baako ɔno bɛka kyerɛ me sɛ sɔfo mehu nipa wei wɔ S5 na msɛ wo kɔyɛ dɛ So koye de wo. wo kɔyɛ dɛ wɔ kɔ wo da da ma yɛdɛ na akɔhu sɛ obi kɔ ayi saa ayi jam ni bi Ai. enti ɛyɛ kristofoɔ no ayɛ nim ɔmo ayɛ nsɔre dɛm ma no saa ɔmo kɔ asatide no ɔmo na kwasi ada Yes. ɔmo sa kɔyɛ asɔre dɛm ma enti mebusa sɛ enipa nim Yesu ana yɛ nim no Nim no. yɛ nim no ba yɛ nim nsɔre Yes. yɛ nim ɛho sɛ yɛ church members yɛ nim ɛho sɛ yɛ bɛn leaders Yeah. yɛ nim ɛho sɛ yɛatena mu akyɛ ɛno ne deɛ nim ba Yesu no yɛ nim no sɛ ɔbɛtena yɛ mu no
say yesu tu mu a masa eno na kire ene pa be furu mu ayde aba the outcome will show who you are. Yes. And let us preach about Jesus. Yes, sir. Yamfa Yesu amma nipa no. Because me gina me mama ni yaden. Na me preach ama eboasefo say me na me ye good a. Omu nyina betum rika be hwehwe mechi kwa mebo. So mu ba na later on omu sa ba so dem no ma mehumi a. Ombekọ na ombekọ. That's the secret. Ombekọ. If it's a me no ombehwehwe me. Yes. Oma be hwehwe Yesu. Omu nim Jesus Christ. Yeah. Jesus atemu no. Masa nipa bi antimi nyina no. Dabi. Nipa bi antimi nyina no. Enti ebere esem e na ye boda wuro kire on. Ye yi watan no. De ofra bonte a oba beye no. Ofra so dem ba wo sa beye no na kire who you are. Yes. Na tini pa kra wo ye. Enchene no unya bi. Dabi. What I say? Unya bi enchene ni bi ni hu. Ebi so se ebere ode enchene gu nso no mu wie no. Afi o sanso ni yade ye. Enti so ode boye ni wo preaching na so beti Yesu dia kan Acts chapter 3 verse 19 man. Ame twa de bi wo. Na me sa amra mechi. Acts 3:19. Acts chapter 3 verse number 19. Acts 3:19 no o say enti mo sacha mo adwene. Yes. Enti mo sacha mo adwene. Na mo na ne mo ho. Na mo na ne mo ho. Wa pepa mo bone. Oba pepa de mo bone. Yes. Eno ne ntene na odi gu mu no. And so we accept the name Jesus dia. Masa Yadia na wo de te ho no. Wase yadia it will be healed. Yes. And I'm telling you, untena sore dem. When you saw the papa ko, eno ya one, when you aba ke wo. Wase kro nda bi efe. Yes. Ensuo dem asase no so wo ho. But wase ensuo na asase ne ma de apon. And say ampa say entire na ye Yesu e Nyankopon asem. Se ono ne yati ni se waje di ampa. Brado, on committed this ma emeta na obi kunu ho da. Be ye wani wo mpo. Be ye wani wo. What I say? Yes. And so one say, so when you ba asole. Wo de yemfa ye ne asole sa je example na me was iron. Me tua me dues kama. Me ba asole kama. Me wa. Yes. Program bia me baby. Obi nya ya me ko. Obi nya ready am ko. Me nya asema mo beba na mo ma. Ya beba. Mo beba. Osu yo bibia. Me ye bibia already. E che se church na jima dey atum. Enti ye ni wo se asole wanya aseme bebu sa se we trinini ana so adimboye ni. Aya ebusa sa. So far as we na said no nko ade ye beko. Yes. Not just say church adina tum what about osoro? What about Jesus? What about your salvation? And it doesn't matter say we are for Methodist. We are so panini now ton sans just we are some you do what I know dear. We are said there. And to also follow. Yes. By in terms of salvation there. And not just a winning Jesus. Yes. Kunim na count tons ano. What does a make up? Yes. Enti enso ne ma pon afa na enso le ma na aba no churches na aba no nipa ni pie ba abonte a mon twa character o mu de ba out mon twa nsema firi o mu ba ya nche o mu dressing anya sa nipa ya na sa kwa abosom so Oma. sa nipa ya na sa bodua no. Yes. Sa nipa na sa bodua no wo je na de na bro so be bodua de betew o wa so le ko nanso nchene no onyanya bi onya Yesu ento ase mon sachira mo adwene na mon dane mo ho na ba pepa de ayi bone no pepa aye no ani so no san yade ye no wonderful enti ni pa no ko se nso ni biem no o ma pon biem. Yes. Yan chake chorus leaders a mo won pena wa sori dem mon chake koso papa chorus leaders e won pena singers mu a ye twetwe mpena aso me say papa panimu ba ko say odi sofo emsa 40 years emo no akura sa ati asofo okuo ana odan no so say no woni emam yensa da ja portion. My God. So nim so ye kristoni obi ante da obi ehunu da enso ni panim no say o ye great man of God. Yes. Obusafo ha asem kese bi ba na da no se be yi ho amanipa if say yes ya no ba bi ase say do rich Bible na say ho kom to say ebre ne kwa wi de hia se nipa ya no ya nya o yan kan look no yan kan anya sa me Luke chapter 10 verse number Luke chapter yeah e de so me no saneba
Yanko verse 39. Yes, 38. Look at verse number 38. Or say Martha ne Maria. Martha ne Maria ko. E ba so record no. E ba so record. Okwa bia se. Okwa bia se. Na oba bia ofre ne Martha. Oba bia ofre ne Martha. Ama ne ko ne fie. Ama ne ba ne fie. Na onua ba bia ofre ne Maria. Onua ba bia ofre ne de. Maria. Hwe ahon. Bebere kan ne sahaba yenya mbotere ma ne da. Okay. Unim de okofa Yesu ba fie o. De okofa Yesu ba ho enya Mary o. Dabi. Was uka sabra wachi. Was won na kofa. Was Martha. Martha. Akofa ne ko ne fie. Na kofa Yesu ko fie ho. Ba ye de odin no. Na onua ba bia ofre ne Maria. Ba odin ni dru fie o wie no. Ni nua ba ye fa ne Mary na ye da agi Yesu. Yes. Wo bra da se tie na asem. Pasa da bia kan ba ya due ma so da. De odin ko fie anya Maria. Yes. Martha na kofa ne ba ye nso anya no so to asoma me. Wo say na Martha. It doesn't mean say una de Zion ba aboase you are saved. So far ku kra na no so ma aboase ayi bazan ba na wo miem. Dabi. Na onim. Meboa. Yes. That's how the salvation is. Sana kwaje na tie. Enti let us stop. Church politics in the young stop. Anto. Bossing in the young stop because of a prophecy. Yes. Was a blended ba kwa wi ya. Eni pa ba dey anwawa. Yes. Bossing. Unnecessary matters. And you may win here. Say a betting thing. And no here. And here. Danger no open. Me buy soft na year day. What I say? Me ya so le panyin na year day. Me ya bishop na year day. Me ya so ma me na year day. Yesu so wo ha no ho. Yes. Wo wa fa me de ma ba fie. Yeah. Ba won say want na nya me so mfa so ade pa wo mi no wa nya. Anya. De onu be to ne fie onu no na age. Yes. And also do a chain, one I chain D ya. Montumi. And no ma, na se bi mo chain na so ni di wo ma anya de ani. Okay. What in the coffee but when you move fast wo. And also ha no ho. O ne ma bebere ho. Abusafo, me se da Yesu be pie no. Eni ba be bo wan sam. Me busam the whole of this year also for wutem. How many times no picture by hellfire? So for what there and so pity sir. How many times no picture by heaven? How many times no picture by second coming of Jesus? Ya kura na ya tete asase we so person kwa America ya ma won seseye ene ma o mpe ene de o mpe tuduro na okura bia o be san enti gadre na ya gada no ne nti ase ne se die enti nya gada nipa no e die enti a aso ni nyaku o dabi enyaku enya party Yesu asafu ena ne nche ne pese wo yekọ amo se tse nipa no ne nche kwan ko obeti ma faso aba ho. What are we doing? Tieni ye se di aka ya ho wo hunu amfaso ni so e dinje ento se sabra ni ba kwa wi ye nipa nyina ba ye ho anwohoafo ahosepe wona bibi biara ho ntemo na so bobo ne ma so ene ma hu hia unnecessary matters, unnecessary boasting. And the meeting upon a metis no yam de me pram. Hey. Sarah de Caten so quick could send any 35,000. Abba and Intidiana was on more niji. When I'm a titina kunyanim. So no matter Accra where you on Caho and Caho. Messi, I will preach this out till the end of this year. Yeah. Minjayo, whether Anessa, ye say ni pon him yesu, but ye nim yesu. Ye nim yesu. And your man who know that some matter. Yanni Akofa Solenaba. Yanni Ampone convantelism Nanson, Yanyason Faso. Yanyamu Faso. You never say yes or quem, and I'm dinner be weafie. Atinaba, say yes to bra, minu Matudi. Oh, by an obey Janas in time. Yes. Nanny a man who here. Unnecessary matters a woo here, and a matter equoye. On him say yes to become Yaman. On him say yes to be crocron. That's why I dear. Abusafo me kan me so no kra akyere mo. Hwe Yesu bae akwa bi bae. E ma ye ka kyere ne se wono kra na asisi adan ama Israel fo. Enti Yesu ntie no. Ba me ka kyere se sa wotena se na wo sisi adan ama Jesus na wo ma kwan ma ye mfa nkyere no. Ensa wo nsuo ne yade a yesa wo besa kofa o yirachi. No kwasam. Wo besa kofa on se ebi mu kyere kyere. Enti na adwenya ne se
so far as our sesania market children's home no and one on when yankwa into a wale 5 de bio the name of children's home massa what Bible say wo how kwa and on kwaje nim o pass sankrofo ma tan hwe wo mo en kwaje nim da bi hwe nyame asem ne pese ka kire wo enti mum ye ntai ne mahunu no aye ha ye ho obi wo na adwen ne se ena me nya medjuma no obi nya bi ena ye na ye bre masa yesu ansira o da bi o se wo ha ho opa every day ko jina ba bi preach 10 na on sa on fa ho enya no no ope o so on fa ho wo ha ho enti so adwen o se no na nkwaje wo ma you lie watirem ono akura so man kro mo ba no ka tro mo sa masa mamu nyama adwen se mo koya mo ko preach ahombane brebre o ho ase tibo wonkwa mo wonkwa muni nkwa I'm talking about genuine salvation. Yes. Do ni pa ya obenya nkwa. Eye so obeti edi Yesu Kristo aye adie. Na best. Because the minim ya ba ko already. Minim say ya hombone ene papa. Yeah. Endi say hombone timi mu a me ye ahombone ne ma. Me wa. Yes. Yes. Be ye timi mu a me ya bayisam. Bayisam. Edam mu timi a me ye abodamsam. Yeah. What I say? Dokasam. And what them say Yesu Kristo no so ye honhom. Endi say Yesu betam mu a ekade na wo say me ye. Esa me ye de Yesu so ye. Me so me ye de wo say Yesu ye nti wo say na ma do ne a wo do na ma ye ne a wo pe Ewrade metna wo nchen. And say church in Yesu ne yima church no wo ho a e wo say church no aya ye enya yaresa. Yes. Church ni yaresa. Enti wo hia bodam ni okrom a watimi no wo kasa no ma da. A wo dwala boja ntre na. Abi. Hu matini mu na tini pa kon wo ye. What I say? Enti hu mati wu mu no eye Yesu no say me ma wo gi Yesu ni wia. Bra ba bia wo nam, ba bia wo da. Everywhere ba bia wo kobia. Sa Yesu ni no be da. Abako. Yes. Enti wo ba kira de wo pe. Ene de wonya de. Okay. Powerful. Tini ana aziefo ya no mo ya mesere. Ai. Mo be cheche nipa ni Yesu nchen kono ma gi Yesu adi no. Ana mo so le a memenda. Enti nipa na tena memenda mu. Otena memenda da bi okome memenda di Sabbath. Na se wo gbo mesha wo benya nkwa. Onya nkwa. Onya. Odi Sabbath na se obirichi a wo benya nkwa. Onya nkwa. Odi Sabbath no twempena wo benya nkwa. Onya nkwa. We are joking. You don't know what you are doing. Wasem mo ham ho niam bebere ho. Bible say de wa ye adwuma no so an so an mo mra me nchen me ma mo de ho me. Sa asam na Yesu kan so ase tere sei. Mumu says the phone ase tere sei. Sa ho me na Yesu kan ase tere sei. So no na ba temi de an ho na ma me ho me. Yes. So Moses na kwachi Israel for de an ho na ba mo ma ho me. Enti mani pani mu say Yesu o chiri bone. Yes. The antene bia nya dai ankene. Enti kan kwakyera ne se na se wohoro. Eni kan kwakyera ne pabo aworo. Eni kan kwakyera ne Sabbath. Kyera ne Jesus Christ so wonti ni no wonta ne free bone ho. Munim de nam yemu ba. Eni asase we de wo be ye na. Wasakra. Enka won ha ho. E wo school ko ho. Won se ne we are serious about school so ha ho ne ma pi ho. Hwa wo ha ho wa education. Wo ha ho wa adwuma. Time a waste on your work. Your work. We Yesu be me too. E wo sa na temu dwan anim. Bete. Ye ha ye ho wodin, edin a ye pe. Enti won say sikani brenti, say degree no obi ade enso no. Yeah. Ye ha ye ho aye for so. Hwa young guy what ha see they see struggle out the Libya. The Libya. That's what you want kwa solida. No kwasempa. Me busa says de wo ko pani nyina no de wo ko pani nyina. Wonu zo bia kwa brucha ko bra be sifia wi. Owie ye wanya botra penti ni nyina aprasa yesi achichi wole kwan ya so. Dey otuko ma na tim. Ui. Salty. Dey no otuko ma na tim. Enti ya ha ye ho wonye ma hunu. Eniema amfaso ni so. Eniema nkwaje nim. Ene sese hia nipa. Padi mo asesa ne manim donto. De nkwaje wo mu no. Wo kan ne akato oho. Too much. Sa ne sum na me. Ena mo nko a. Okay. Yo. Media minim se minya wiase japa de nyina. Ono na menya kwaje ni asumdwe. Se na ni nyina oye wiase jijade. Ne mo kwaje ura ono ni ye urade.
ɛdan nipa be dwane papa nipa be dwane wɔ nam wo be dwane da wo taxi hɔ yes wo be dwane da wo aboro san hɔ wo be dwane da wo bank accounts hɔ wo be dwane da wo securities hɔ na afi wa kyerɛ sɛ wɔn na bɔ ɔso ne asase ti ne mehu na yɛ ha yɛ ho wɔsɛ mo ha mo ho wɔ ne mahunu adeɛ na yɛ na yɛ baako pɛ ɛne Jesus powerful man Jesus Christ yes enko a ɛna yɛ papa wɔ asase we so adeɛ bi aka wɔ asase we so bi anyɛ ade pa bi ani asase we so ade pa bi ani fam ha enti wɔse yɛ japade akwa na ma yɛ hyehyɛ no wɔ ha yes na nka ma bɛto na nka wo panyini wo ba fi na me nuwa aduane ma wodi anka yɛ bɔne dabi kanya bɔne so utimi ka sɛ ɛnyɛ deɛ yɛ no no ɛnyɛ deɛ yɛ hia no no ɛno nka hyɛ deɛ hia ɛne sɛ ɔbɛkye Yesu odi enti deɛ hia ne sɛ nsuo na ɛma apɔn obama nsuo ne nya nkyene enti wɔsɔfo bia no preach nya baako pɛ o you preach about who Jesus Christ wonderful ɔno ne the salt of this world and it's all the nkyene ne ma nipa na yadeɛ na etu asafo no ɛbɛyɛ da ɛbɛkɔ oh that is wisdom enti nipa ne mpie biem amako dabi ompie matwempra biem na liwu ompie mɛhyehyɛ nese biem ba ne fɛlɛ ompie mɛbɔ mɛhye biem what I say ompie mɛta na obi kunu ho biem dabi ɔsanfe wɔsɛ nsuo ne yadeɛ no nsuo na ama pɔn biem ɔsa nsuo ne yadeɛ enti sɛ wɔanyi Yesu ani a ukuro no betimi ayi kuro papa nso na wo ma pɔn ubetimi anya sofo papa nso na ama pɔn ubetimi akɔgye asɔle ba kuro mu so bɛhyira bayira onu kunu no ma mo betimi devote mu time esi asɔle dan si wo so mo bɛyira mo bɛtɔ ka ama so no so mo bɛyira yes osini nyina yɛ haw wo ha ho kwa enti wadwen o sɛ wo traya no tima bɛyɛ MP wɔ Ghana ɔse nkwagye anim wo ha ho wo traya bɛyɛ president nkwagye anim yɛ president of Ghana sɛ ne president a wo di nyina wantimi anhwɛ Yesu akyi kwan na wangye Yesu ani a na na wu a ɔbɛkɔ waberegu otumfo the same thing yes because omu nyina they are human beings me nipa wɔsɛ adeɛ yɛ papa ne yɛ baako pɛ yes only Jesus Christ na mo I am take Captain Smart a program oye yeah am nti and I be say we are cry a fucking place do a koso krono ne anim guasa yegu o ni party me bedi o man so be say 2 years pe ni we are almost 3.4 million US dollars. Look at this one person dem meti e kwan mo say broni bi aba e so de say asem saying or ba be sagana fo nyina yade enti sika no de mani pa ba ko say the whole Ghana obi o yade bia sika no betime atuti ni pa ba ko afa hwe ni pa ba ko afa we wuti school mo so person be sa ankrofo we bi sa wo be twetwa Yesu ono a wo say mo nsuro de otimi kum honam o na mo nsuro me nya me bo so ne asase nya me timi kum na me won kwan say me sa do kra no ko to ma ne hunu kurom Jesus say rade bi woni no wa bi woni am won say da bunsam dem tie ani ka ni pe kam wo a abehwe wa kwan yi ka behwe wa kwan yi krono leaders e bo krono ni kwase yes ebu regional ministers ko che ko di ade ani ma na ko bo krono nso mo cheche nkrofo gu prison so mo ya am robbers mo ya kronfo enso mo ya kronfo ni am robbers tell wo because the 2 years every year almost 90 something billion Ghana cedis. Look at this now obi ko wi 10 million na mo na to prison Yesu obeba o hwe mo pa Yesu beba enso we wonim so obekọ na asore dem ni abọ ne chairman ye bọ afode ni abọ ne chairman ni watua bi ni abọ yensem an kra onim se wa wie owi ano toto toiletro ene mu de rubber de na nyeni bi tantan ni anwa di no ne flat toy best bus time no da ko wasade aba TV so wakocha children's home ni abọ age so kra onim se wa wie anya ne nkwaje o onim se wa wie and let us teach people about Jesus Christ. Mimi no obi ani asem. Ode mboyeni na meka to se beji Yesu di. So that den no abeji Yesu di amasa. Yesu no ye han. Enti obekere na ekwan osumu. Yesu ye nyansa obema nipa ni nyansa ode betena ase. Yesu masa bibia because we say I am that I am. Yes. Enti nyame na me for so rich. But the hiam dey say me di Yesu be ma hwan rich. Say Yesu rich nyanya Yesu na wo hu anya ade nyina. Wo hu ade nyina. Jesus. Ti mamu mayen haya ho dabi e woni mahunu efisa asase wei e obi dia o e obi dia
asase we ewo wura Yeah. wasa asase anam so ewo wura mframa ahomen ewo wura se wonnim nyansa ma yen kan kire ewo wura Yes. enti sa wo obi kura afa abakuru mu a ese bra mene ne metena na wo ba de wo hye onyina wo nya de ne besi wan na de wo ba asase we so Yankopon na do bai. wan na de wo ba mframa no nya no he Yankopon na de ma ho. eso say say ye tie ni paten awurade Ah. obi ambeso be de awurade pe obusafo Mary ne Martha asam na me ka kire ho no wo se wo ha no woni ma pii ho Yes. de ohia aye se obeti din Yesu Kristo adi no wadwane firi ne bonim Ne hia. ena enyanya late ma ho ye woni pa miensa na wasase so sister ena me pese wo be frɛ sɛ wo yesi dia kola bia Dabi. komani abere Ai. ye hwehwɛ wona wayera Yesu si anhwehwɛ wona wayera me frɛ me boya baso bia so frɛ na bɛkyi Yesu odi ano na mepɛ frɛ sɛ so frɛ ne me pese me kyi Yesu Kristo edi Yes. me fa ne de ye mi wura ne me kra agye nkwa Ne hia. enu ne hia pato te na me ka Yes. ye hia bibia biem efri sɛ nipa yira Pa. nipa yira enti sister be a life na kwa koduru bia baabi akwa koduru bia no akonya da so wo homa wo Yeah. sɛ wo man sa so na wo ka wo bɔne kyerɛ oyo domfo no mobruhufo sɛ orobɔne bɛkyɛw me ka no kra kyɛw sɛ Mary Madari wa mo adwaman ankyɛn no no ye prostitute a wo gyina kwan ho charge no wo gyina kwan ho charge enso bere wo hia Yesu enkyene wura fie ni mu no ɛkɔsa sɛ adwaman mo yade no Wonderful. afi Mary amo adwaman bi Yes. ye de obi ba on de ɛkɔte ne so pɛ sɛ wɔfo obi kunu ye kyene ba Yesu anim Yesu de nkyene ne ma no no ano ba no sɔle wanko Yesu abiem wɔsa ne ade wanko bo adwaman ne biem masa me ka no kra kyerɛw ɛnya nkwa ne de mboe nya wo boase Dabi. otam nyanya late Ah. if say wo kra oda so te ase Yes. ye wo de wo wu kɔ ɛne de ye ba bɛwo se ye ne ye wo akonya ɛyɛ mienu pe o Yeah. de wo wo ne bɔne mu kɔ no asa Asa. woni nkwaje to nkwanta wa pai woni nkwaje biem Yes. uni onya nkwa biem ba wo te ase na onya wuya no sister bra akonya wo homa wo akonya wo homa mesrew wo da so wo akonya watena so dem 5 years ni 4 years ho ofɛ wasɔre no so yɛ kama enso hwɛ de firi mu ba uma pɔn wo da so bɔkɔ no hwɛ adwuma wo connection nyina wo ka ho ɛnɛ bra na bɛ dinkyene no Yes. come and receive Jesus. Jesus. It is not too late. And Kati. Aka wakra yinya ngo no Yes. wonya wakra wo de yaho wonya ngui wonya basa sisu da konya ho osengafo kan okra ye be wo no de yawo no de wo wukɔ de wo wukɔ na da so ni ho ma ni biem Yes. ba wa da so tiasi sister akonya wo ho ma bra akonya wo ho ma ena ye kanfo Jesus ama ya me kanfo ye ho ya me kan ya adwene ya me kan ya asɔre na mom ye beyi Yesu na kyerɛ ye Yes, sir. The man Jesus. sure asa One and Kwawo. Jesus is all. Yes. He's all and all. Yeah. Nti never boast yourself about anything. Happy day. Mama fa wo mo anuanom. Mo bia mfa mani tirimu da. Say Awurade wadom. Wanya sofo papa, wanya asole papa. Emfa wo ho. Dabi. Emfa bibia ade afa wo ho ne say wo Yesu wo mu. Wo nkwaje ya twere odin wo nkwamum ena ye papa. Nti sister me ka tire say bra wo ya amroba. Obi ada onwumre ye preachi. Ode wo kɔ bosom so. Ah, ode kɔ. Mesrɛ science form. Enkɔ. Menkɔ. Okodi wo kra wu. Yes. Okodi wo kra pro. Di turo me se me de nkwa ene wo wasi wanim. Ada yi kan ma me. Em 32 or so. And me show. Asa yi nkwa no wonya ho me ama akra. Obi dada obi aye wade ti e dada se ko boni dua. Bra me serew jama ne nka. Enko boni dua bia. Enko boni dua. Dabi. Woni wo bia nya asam court ena mu gina twaso. Yeah. Dia wate won sam wate kan ma me. Was a share na me de nkwa ne papa ne owo masi wani. Ena awia yi Me de nkwa. Papa Ene owo. Ene bone masi wani. Ane bone o se do sika no. Yes. Ane bone esi wani. Na me se won na Na se wo ye nyansafo a me busa mo. Wan na beko na kom de no na aduane esi wo. Ye de aduane esi wo. Na ya hono poison esi wo no be fa poison no. Dabi. Ansani bi anya sa. Evi me kura me chiri bufu me kɔ na se bufu ya da kriti ne se den enam guso se den me nya da mi ni efi se me chiri minim de betim da me ntimi ni Yes. enti ene awie preaching ya ba no e wo so fo bia wo preach wi a enkonko se wo yi Yesu na ya da akyere ye enti wo de mboe ni meje sa Yesu no nya da ni He is the powerful man. we ne benya akwanya no wa betwa woni ni nia asem moko
na we koma we a on so na so betena na we so koma interfere nipa na mo won finfin mo de na munya free so nyare because me ba mo betwa abo rich so ba on so betwa abo me na beneza ba on so betwa abo jo so betwa abo Colonel say twa abo I ka bo e twa abo driver so twa abo ayi asiama afelis na so e de no mo fa free nyare matem didie no mo ye dai mo fa ye matem didie no mo sua ye pa Yesu ne de manfo ma wo ento se me de nkwa papa owo ane bone ye de esi wanim na me ye wo de me sawo nese do ba do nyankopon Jesus nantena kwan so dini mransam so ne na sede ane na temudie so na wanya de aye hallelujah Shisha Jesus ansa na wawo onu na obeye ukandia ebisa samado hwa mini ayariko enti de wo bia no erade na de ma ho yes erade na mo akonya odofo eneme de nkwa owuo ene papa asi wanim yes wo life ni nyanye late wate nyanye late enkasa wo ya prostitute erade nyo sister obetewo akonya wo homa yes enkasa wo ya amro ba erade nyo obetewo akonya wo homa kai first kra na onya sana na wotie na ye Kristo ni papa eboa se mum ko don broadcast na wo ka ho na wo preach bi na wo evangelism what na wa mo ba bia behi wa sho sister bra enye late sorry Christ da so to every say wontin wo be wu ye abone fontin wo ba ye tia ma me boma da pa ye be twa ma Jesus yes sir ya be twa ma Jesus ya twa free say so mu sa brahan mu yes Yesu da so hwehwaw akonya wo homa wo yes sister I'm telling you if you say and na kobom pa e ka tire wade so mo hu de be si wo wiase bonsam jem so de pan no ya to no asase so mu yija ni wiase de ya na mu hyesitie no bonsam jem so de kuto ho a fono no de ya ne shakra enuru baabia yes enuru baabia enso cheke no hwe cheke sagra da da aya hwe ye pa bi di ntiafa ubi apa bi ntiafa sister enu kra bro wate emo bi na da so le free sama fa asafonim eni wo machi bachi Yesu di obekire ode ye Bible say ebra Peter preaching no o preach sana ni pana sole Peter yenye den o kan say o say mo sata mo adwene meboa yes enti say o preach bia o say o preach no actually papa no ni pana bebu say so for minya dai odifo no mo busa say odifo nsuo no asai o say mo fa nchene mra na ye fa mum enti de onya ye short de onya ye Jesus Peter preach bi o say yenye dai ni enyankwa o say mo magi Yesu Kristo nye dai eni na mo nsatira de mo adwene mo mosu Yesu Kristo no mo mosu Yesu Kristo de edemu mama bone fafiri wo ankanka wo bahai wo muslim wo buddhism wo judaism baabia wo bia come and accept Jesus wo SDA wo Anglican wo Methodist wo Roman wo Assemblies enu mu bia nyenkwa Yesu din na jenkwa baje din ni ji powerful man so far as Methodist say what Yesu odi abi uji Yesu ni uni nkwa odi adanse Aradin shiro amen